Premtobre Kasee ensha bayase ne kofa by metre First Rate Charity Foundation kofa ba ne Gideon Redu awua na wode adehwede mu ode to mpanimfo nim se wo mu adidem wo mayi mu ne ya na wo pese wo boa wo mu bi wo ma aya agokansie ne afi akande ahodo a wodidi won dwuma nanso se wo kra ne ma na afi ama ahodo so ba ka ya ne daso no ne bo no eden dodo nto sre mpanimfo sanya bia no ene ma wode boa wo mu adidem saa no so wode hu no ma na ba panimfo hwe na to daso no wantete so ema wono Gideon Oredu awua enete First Rate Charity Foundation na wani amane boni enkomotwetwe mu no ene wodi tu dwa se wono mbota nyina ene se emabunu ene wono mu asebe wono mu adidem no obetumi aboa ama wono enya daache papa okato aso se esanse wono mu adwumakuo no wanya adwuma emfam peskenti no akade ene ene ama wode boa ma wono mu a watwetwa wonsa ene wonnan otumi adibi ehyema wono mu no aban enhwe na import duty say woso no wante soma wonum sabe obetumi aboa manfo bebre. Project we friend of free hand prosthetic fitting, which is the hand project. A project you share artificial hands emma one omu enisa it across the country, and a project I here for the past 2 years. With the source of funding, currently we don't have any source of funding. Our partners, which is Give Dignity and the Hand Project, our more Germany, almost so. And more kakra with materials now mo de ba no nti